Odusseus, Ehumeto-Seson. Bria Okronkoni Odusseus a wafe sane pii mu no rebɔ saa mpa yi no. Akwankwa ahoɔdenfo no de abɛbaa no kɔɔ kurow no mu. Oduu n'agya ahemfi a ɛte apɔw no. Ogyinae wɔ dan n'ano. Na ne nuabarima no a wɔne anyamesa no betwaa ne ho hyia a yiyii apɔnkɔ no fii teaseɛnam no ho sesaw ntade no kɔɔ dan mu. Abɛbaa no de, ɔkɔɔ ne pia mu. Na aberewa bi a ofi Apira sɔɔ ogya maa no. Ne din de yere Medusa. Na ahyɛn fɛfɛ no de no fi Apira na ɛbae. Wɔpaw no sɛ akyɛde de maa Alkinoos. Efi sɛ ɔno na odi fiekiafo nyinaa so hene. Na obiara tie n'asɛm sɛ onyame pɛ. Saa aberewa no na ɔyɛ Nnosikia a n'abasa hoa wɔ n'agya fi. Na ɔno na ɔsɔɔ ogya no maa no de n'aduan besii dan mu hɔ no. Saa bere no ara mu na Odusseus sɔree sɛ ɔrekɔ kurow no mu. Na esiane sɛ Tete na pɛ Odusseus asɛm nti, ɔmaa omununkum kabii bɛkataa ne ho, sɛnea fiekiafo mmarima a wɔyɛ akokodurufo no mu bi renhu no, na wɔayɛ no abisa no nipa ko a ɔyɛ. Bere a aka kakra na wahyɛn kurow fɛfɛ no mu pɛ, ɛna onyame baa Tete a n'ani hyerɛn sɛ ɔpɛto de no dan ne ho sɛ abɛbaa bi a ɔso ahina behyiaa no. Wobegyinaa n'anim na Okronkoni Odusseus bisaa no se, "Me ba, so wobetumi akyerɛ me ɔkwan a ɛkɔ Alkinoos a wodi ɔman yi so hene no ahemfi ana? Hwɛ, meyɛ ɔhɔho mmɔborɔni a mefi akyirikyiri asase so atu kwan aba ha. Enti mennim nnipa a wɔte saa man yi mu biara." Onyame baa Tete a n'ani hyerɛn sɛ ɔpɛto de no buaa no se, "Agya hɔho, mɛkyerɛ wo faako a ofi a wohwehwɛ no hɔ, efi sɛ ɛbɛn m'agya ɔkokodurufo no fi. Enti di m'akyi komm na medi w'anim akyerɛ wo kwan. Nhwɛ onipa biara anim na mmisa obiara nso asɛm, efi sɛ nnipa yi mpaa hɔho koraa, na wɔmfa anigye nhyia obi a ofi asase foforo so ba ha. Na mmom, wɔde wɔn ho to wɔn ahyɛn a ɛho yɛ hare no so twapo tɛtrɛtɛ no, efi sɛ onyame a ɔma asase wosow na ma wɔn saa ɔdom akyɛde yi. Wɔn ahyɛn ho yɛ hare sɛ anomaa a ɔretu anaasɛ adwene a ɛrebɔ nnipa trim." Halisa Tete kaa saa pɛ na odii n'anim ntɛmntɛm, na Odusseus nso dii onyame baa n'akyi. Na fiekiafo a wɔgye din sɛ hyɛn mufo no mu biara anhu no bere a ɔnam wɔn ntam wɔ kurow no mu no, efi sɛ Tete, onyame baa ne ho yɛ hu, na ne nwi nso yɛ fɛ no amma wɔn kwan amma wɔanhu no. Na ɛnam ne dɔ a ɔdɔ no nti, ɔde kusukuukuu kataa ne ho. Odusseus ho dwiriw no bere a ohuu hyɛn gyinabea ne ahyɛn fɛfɛ no ne mmarima akokodurufo no agbabirim ne wɔn kurow no afasu atenten a wɔde abo na esii no. Ɛyɛɛ no nwonwa sɛ, na bere a wobeduu ɔhene no ahemfi a ɛso ni no, onyame baa Tete a n'ani hyerɛn te sɛ ɔpɛto de no fii ase kasae se, "Agya hɔho, eyi ne ofi a wose menkyerɛ wo no. Wobehu ahemfo a wɔyɛ Zeus ma sɛ wɔto pon wɔ hɔ. Hyɛn fie hɔ na nsuo hwee, efi sɛ ɔkokodurufo de, sɛ ofi baabi akyirikyiri ba amanɔne mpo a, otumi gyina adwuma biara anim yɛ no yie. Ɔhemmea no na wobehu no kan wɔ asa no so. Wɔfrɛ no Arete, na ɔyɛ ɔhene Alkinoos busuani pɛɛ. Poseidon a ɔwoso asase ne Peribia na ɛwoo Nosituos. Saa Peribia yi yɛ ɔbea a ne ho yɛ fɛ yie, na ɔyɛ ɔkokodurufo Eurymedon a kan no odii asasabonsam a wɔyɛ dwae no so no babea panyin. Saa ɔhene no kum ne manfo a wɔn koma apirim no tɔree wɔn ase pasaa ansa na n'ankasa wui. Poseidon ne Peribia woo onimdefo Nosituos a odii fiekiafo so hene no, na Nosituos woo Rexeno ne Alkinoos. Bere a Rexeno waree na onyaa ɔbabarima no, Apollo a n'agya no yɛ dwetɛ no bɔɔ n'ade kum no wɔ n'asa so, na owu gyaw ɔbabea baako pɛ, ɔne Arete. Alkinoos waree Arete de obu maa no sen sɛnea wɔbu obia biara a ɔne ɔbarima kyekye ofi wɔ wiase ha ne.
Obua eti sɛ na onyan na oda so nya fini mma ne Alkinos nkyɛn na ɔmanfo no bu no yiye na wɔyɛ no sɛ onyame ba. Sɔre twam wɔ kurow no mu a wɔbu no nkotodwe ansa na wɔne no akasa. Hwɛ, wɔyɛ onipa a onim nyansa sɛ osiesie wɔn a ɔpɛ wɔn asɛm ntam ntɔkwaw ma wɔn na ɛmfa ho sɛ wɔyɛ mmea anaa mmarima. Sɛ ɔpɛ w'asɛm di a ɛno de mewɔ anidaso sɛ wobɛhu wo namfo bio na wasan akɔ w'abankɛse ne wo man mu bio. Atena a n'ani hyerɛn te sɛ ɔpɛtude no kaa saa wie pɛ na ofii hɔ kɔfaa po a wɔnnua hwee wɔ mu no so twaa Askeria asase fɛfɛ no so kɔduu Marathon ne Atena kuropɔn a ne mmorɔn yɛ tɛtrɛɛ no mu na ɔkɔhyɛn Erechtheus fi. Odysseus de ɔkɔɔ Alkinos ahemfi a ɛgye din no mu. Nansa na ɔredu dan no anim no, nsɛm pii baa ne tirim. Na biribi hyerɛn sɛ owia anaasɛ ɔsram wɔ nimdefo Alkinos ahemfi no atifi. Wɔde kɔbere na asi ɔfasu a ɛwɔ fie hɔ nyinaa, fi pon no ase kosi pia no mu. Wɔde adubiri ayɛ mfonini bi wɔ ɔfasu no atifi. Na apon a wɔatoto mu no nyinaa sika na wɔde yɛe. Nnua a apon no hyɛ mu no yɛ dwetɛ, na wɔde kɔbere na ɛyɛɛ ɔpon no ase. Nea ɛda so no yɛ dwetɛ, na ɔpon aniwa no nso yɛ sika. Benkum ne nifa so no, nkraman bi a wɔde sika ne dwetɛ na ɛnwenee wɔn gyinagyina hɔ. Wɔyɛ adwini a Hephaestus, odwumfo a wɔte apon no yɛ maa onimdefo Alkinos sɛ wɔmmɔ ne fi hɔ ban na wɔnwu na wɔnnyin nso wɔn nkwa nna nyinaa. Wɔde ahengua atwa afasu no ho ahyia fi ɔpon no ano kosi dan no tirim, na wɔde agu ne sedaa pii a mmea anwene asesɛw so. Eyi so na Fiekiafo ahemfo tena nom nsa didi, na aduan dɔɔso wɔ fie hɔ sɛ. Mmarima bi a wɔde sika anwene wɔn gyinagyina afɔremuka a ɛte apon no nkyɛn kurakura gyatɛn a ɛda wuu sɛ nkanea ma wɔn a wɔte apontow no ase wɔ ahemfi hɔ anadwo nyinaa. Mmaawa 50 na ɛwɔ fie hɔ. Ebinom yam aburow wɔ abo so, na ebinom te asadua anim nwene nkente a ɛte apɔw na wɔdannan akorɔkorowa no ma etwa ne ho frɛdɛdɛ sɛ nhaban a mframa bɔ no wɔ onyaa atifi. Esiane sɛ wɔanwene nkente no yie nti, sɛ wohwie srade gu so a, ɛnnan nkɔ mu, na mmom ɛsɔn gu fam. Na sɛnea Fiekiafo mmarima nim ahyɛnka wɔ po so sen nnipa a aka nyinaa no, saa ara nso na wɔn mmea abɛn wɔ nkentenwene mu ne Atena ama wɔn nsa ano dwuma ho adom akyɛde ne adwene mu nyansa pii. Sɛ wofi adi wɔ hɔ a, wobɛhu turo kɛse bi a wɔagye ban ho atwa ho ahyia. Nnua tenten frɔmfrɔm pii sisi mu. Ebi ne paya, granite, ne ogua a asow fɛfɛ, ne akutu a ɛyɛ dɛ ne asaa pii. Saa nnuaba yi de ɛsow daa. Afe mu nyinaa fi a wɔrebere kosi ɔhyew bere mu. Na bere biara Zephyrus a ɛyɛ ahum a efi atɔe no bɔ ma bi so na ɔma bi nso bere. Wobɛhu paya a abere a ɛsɛn paya amono nkyɛn wɔ dua so. Na saa ara nso na ogua a ne asaa sensɛn hɔ atɔwatɔw ne. Saa turo yi fa bi yɛ bobeturo, na baabi wɔ hɔ a asase no yɛ tamaa na owia bɔ bobe no. Adwumayɛfo bi tetew bobe, na afoforo nso kyi mu nsu. Bobe a esisi turo no anim no mmerɛ, na mmom asow na ne nhwiren gugu fam, na ebi de abere ahyehyɛ tum. Wɔabɔ nkɔ pii wɔ turo no mu aduadua nnuaba pii a ɛyɛ frɔmfrɔm daa, na ɛhɔ nso na nsubura abien bi wɔ a nsu fi biako mu tow pete turo no mu nyinaa, na biako nso sen fa adiwo kɔ mfikyiri hɔ ma ɔmanfo no nya bi saw kɔ wɔn fi. Eyi ne akyɛde a ɛsom bo a Nyame no de maa Alkinos, na ɔkronkronni Odusseus a wafa esiane pii mu no gyinaa hɔ hwɛɛ anwonwade yi. Na bere a ne koma tɔɔ ne yam no, ɔyɛɛ ntam hyerɛn fie hɔ. Ɛhɔ na ohuu Fiekiafo mpanyimfo ne ahemfo sɛ wɔreyi mpae ama Onyame a okum Argos no.
Sɛ wɔbrɛ no wɔpɛ sɛ wɔkɔda a, ɔno ne nea wotwa to a woyi mpae ma no. Na ɔkronkronni Odusseus a wafa esiane pii mu no nantew wɔ dan no mu na omununkum a ate nade kataa ne ho no amma obiara anhu no. Odusseus de ne nsa abien soo Arete n'ankoma mu pɛ na omununkum no tu yerae. Obiara a ohuu no wɔ dan no mu yɛɛ komm na nea wohui no maa wɔn ho dwiriw wɔn sɛ. Eyi na Odusseus bɔɔ mpae se, Arete, wo a woyɛ Rexena ɔkronkronni no babea, me haw ne me brɛ nyinaa mu na maba ha rebɔ wo ne wo kunu ne nnipa a wɔte aponto yi ase nkotodwe yi. Mesrɛ wo Nyame sɛ, ɔmma wɔn nkwa ne ahotɔ na ɔmma obiara nya wo nneɛma pii ma ne mma ni n'ade wɔ ne fi na wɔnyɛ de bea a ɔmanfo de maa wɔn agyanom bi pɛ. Na mede, mesrɛ mo, monyɛ ntɛm nya me kwan nkɔ me man mu, efisɛ mefii me namfo nkyɛn akyɛ na mahu amane pii. Kasa wie no, ɔtenaa fam wɔ asamofi no nkyɛn wɔ nsu mu, na wɔn a wɔwɔ dan no mu no nyinaa yɛɛ komm. Akyiri koraa ansa na abra Ekeneus a ɔyɛ fiekiafo nyinaa mu panyin na onim kasa ne tete atesɛm yiye no kasae. Ayamye na ɔde buee n'ano kae se, Alkinoos, ɛnyɛ fɛ sɛ ɔhɔho bɛtena fam wɔ nsu mu wɔ muka nkyɛn saa. Wɔn a wɔte ha yi retwɛn wɔn ansa na wɔayɛ biribi. Enti ma ɔhɔho no nsɔre mfi fam na fa no tena dwetɛ agua so. Na ka kyerɛ ɔsomfo no ɔnhyɛ nsa na yenyi mpae ma Zeus a ɔma aprannaa abɔ no, efisɛ ɔno na odi nnipa a woguan toa wɔn yɔnkonom akyi. Ɛno akyi no, momma abaawa mfa aduan mmerɛ ɔhɔho no. Bere a ɔhoɔdenfo Alkinoos tee saa asɛm yi no, osoo Odysseus onitefo no nsa ma ɔsɔre fii fam hɔ wɔ asamofi no nkyɛn de no tenaa agua hanahana bi a Leodamas ɔhoɔfɛfo no sɔre fii so no so. Leodamas yɛ ne babarima a n'agua bɛn ne de, na ɔno ne ne dɔba a ɔnwɔru ne ho. Ɔsomfo bi de nsu guu sika kuruwa fɛfɛ mu de sii dwetɛ prɛte mu sɛ ɔmfa nhoro ne nsa, na ɔde ɔpon hanahana bi sii n'anim. Ɔkronkronni Odysseus a wafa esiane pii mu no didii ne ho yiye, na saa bere no na ɔhoɔdenfo Alkinoos kasa kyerɛɛ ɔsomafo no se, Pontonous, hyɛ nsa ma obiara a ɔwɔ asa yi so na yɛmfa yi mpae ma Zeus a ɔma aprannaa abɔ no, efisɛ ɔno na odi nnipa a woguan toa wɔn yɔnko akyi. Ɔkasa wie no, Pontonous hyɛɛ nsa a ɛte sɛ ɛwo no de bi guu fam kan, na ɔkyekyɛ maa wɔn a wɔte aponto no ase nyinaa. Na bere a woyii mpae wie na wɔnom nsa no maa wɔn ho bae wɔn no, Alkinoos fii ase kasae se, Fiekiafo mpanyimfo ne ahemfo, montie me na menka nsɛm a me kra pɛ sɛ meka nyinaa. Afei a moadidi awie yi, monkɔ fie nkɔda. Sɛ ade kye pɛ, momfrɛ mpanyimfo pii mmra ha na yɛnyɛ ɔhɔho yi ayɛ na yɛntwa nguan mma anyame no. Ɛno akyi ansa na ɛsɛ sɛ yɛdwen sɛnea yɛbɛgya no kwan ho na wasan akɔ a ɔhaw anaa ɔbrɛ remma n'akwantu mu bio. Na mmom, yɛde no bɛkɔ ne man mu dwoodwoo ntɛm. Nea ofi wɔ akyirikyiri biara, yɛde no bɛkɔ hɔ a ɛsane anaa abew biara rento no bio kosi sɛ obedu n'asase so. Ɛhɔ ansa na ne nkrabea a bere a ne na woo no no, ɔhyehyɛ too hɔ sɛ ɛni kwatibea no bedu so. Sɛ nso ɔyɛ onyame bi na wafi soro aba ha de a, ɛno de na nyame no pɛ ama biribi aba yɛn so. Efisɛ kan nyinaa, sɛ yɛkum nguan ma wɔn a, anyame no yi wɔn ho adi kyerɛ yɛn na wɔbɛtena yɛn nkyɛn ne yɛn didi. Bio nso, sɛ ɔkwantufo bi nkutoo ne wɔn kɔhyia a, woyi wɔn ho adi kyerɛ no. Efisɛ yɛyɛ wɔn abusuafo, sɛnea Kuklos ne asasabonsam atirimuɔdenfo no yɛ pɛ. Onitifo Odysseus boaa no se, Alkinoos, mmeyi mma wo tirim da, efisɛ m'anim ne me nipadua ansɛ nyame a wɔte soro tɛkyerɛ no mu biara, na mmom, mesɛ onipa de sani. Sɛ wonim nipa bi wɔ wiase ha a wafa esiane ne abew pii mu a, fa me haw ne me brɛ to wɔn de ho. Hwɛ,
Metumi aka mo esiane pii a enyame na mama fa ho ho asɛm. Nanso mprempren de, munyaa me na me haw nyinaa akyi no mepɛ biribi nni. Biribiara nyɛ aniwu sɛ yɛfunu mu kɔm ɛhyɛ onipa awerɛhow ka no mpo sɛ ɔmpɛ biribi nni. Ɛno nti ne mprempren ɛsɛ sɛ mididi na menom na memmee ma me werɛ fi me haw ne me bere nyinaa ano. Sɛ ade kye na han ba mu ma monsɔre na momfa me kra berefo a mehu amane pii nkosi m'asase so bio. Ao, sɛ mehu m'agyapade ne me nkoa ne m'abantenten mpo a anka m'ani begye sɛ mefi nkwa mu. Wɔkaa saa no, wɔn nyinaa penee so na wɔkae sɛ ɛsɛ sɛ wɔma ɔhɔho no kɔ ne man mu bio efi sɛ wakasa yiye. Na bere a woyii mpae wiei na wɔnom nsa maa wɔn ho bae wɔn no, obiara kɔɔ ne fi kɔdae. Ɛkaa Odusseus ɔkronkronni no nko asa no so. Na Tete ne onyame nipa Alkinoos bɛtenaa ne nkyɛn. Ma wɔn bɛyiyii pon a wodidii wɔ so no. Eyi na Tete a n'abasa hohoa no fii ase kasae. Efi sɛ n'ani bɔɔ ntama ne nhyɛase a ɔne ne maawa de wɔn nsa nwenee no so. Obuee n'ano kaa kasa a etu kɔwim sɛ no maase. Onua hɔho, me na mebisa w'asɛm ka ho. Hena ne wo? Na hena wofi? Hena na ɔmaa wo saa atade yi? So woanka sɛ woakyinkyin mpo so ansa na wabedu ha ana? Eyi na onitifo Odysseus boa no se, ɛbɛyɛ den sɛ meka me haw mu nsɛm nyinaa pɛpɛɛpɛ. Efi sɛ nyame a wɔte ɔsoro no ama esiane pii ato me. Nanso, mebua wɔ asɛm a wabisa me yi. Ogyigya yɛ supɔw bi a ɛda po mu wɔ baabi akyirikyiri. Na ɛhɔ na Atlas babea onitifo Calypso a ne tinwi yɛ frɔmfrɔm no te. Ɔyɛ onyame ba a ne ho yɛ hu sɛ na ɔne nipa abɛsɛm a na nyame no mu biara mmɔ. Na me okra berefo de, onyame bi maa me nkutew baa saa ɔbea yi fi. Bere a Zeus di n'anyinam a ano yɛ hyew no bubuu me hyɛn sɛ no pasapasa wɔ kuturutum no mu no. Ɛhɔ na me nkurɔfo no nyinaa totɔe. Na me de, mesoo hyɛn no mpan biako mu ma ɛde me twaa po no ara nna akron. Da a ɛtɔ so 10 no, anadwo sum na anyame no de me baa ogyigya supɔw no so. Ɛhɔ na Calypso, onyame baa ne tinwi yɛ frɔmfrɔm na ne ho nso yɛ hu no te. Ɔyɛɛ me fɛfɛɛfɛ dɔɔ me hwɛɛ me so yie na ɔkae se sɛ metena ne nkyɛn a ɔremma me nwu na ɔremma me mmɔ akora da. Nanso mampene n'asɛm no so da. Metenaa ne nkyɛn mfe ason na daa mede no su fɔw ntade a ɛte apɔw a ɔde maa me no. Bere a afe a ɛtɔ so 8 bae no, ɔhyɛɛ me sɛ memfi hɔ nkɔ. Minnim sɛ Zeus na ɔsoma bɛka kyerɛɛ no sɛ ɔnyɛ saa anaasɛ n'ankasa na ɔsesaa n'adwene. Ɔma me tenaa bonta a wanwene no yie mu na ɔmaa me nneɛma pii mu. Ɔmaa me aduan ne nsa dɛdɛ ne ntade a ɛnsɛe da na ɔmaa ahum a ano nyɛ den dii m'akyi. Metwaa po no nnafua 17 na da a ɛtɔ so 18 no, mihuu mmepɔw a ɛwɔ mo asase yi so sunsuma wɔ po n'ani na me ho san me wɔ me haw no nyinaa mu. Nanso na minnim sɛ merebɛsan afa esiane pii a Poseidon a ɔma asase wosow no de reba me so no mu bio. Ɔno na ɔmaa ahum de ne ntu dii m'akyi na ɔmaa po no bɔɔ asorɔkye kutukutu a ampene amma mantena me bonto no mu bio. Na meteatea mu yiye. Akyiri no, ahum no bubuu bonto no na meguaree po no kosii sɛ mframa ne nsu no de me baa mo asase yi so. Ɛhɔ na bere a merebɔ mmɔden asi asase no so no, anka asorɔkye no rebɔ me de me akɔto abotan akɛse bi so wɔ baabi bɔne no. Nanso medii me tirim guare san m'akyi kosii sɛ meduu asubɔnten bi mu wɔ baabi a mehui sɛ asase pa a abotan ni so wɔ na mframa mmɔdennen wɔ hɔ nso. Metɔɔ fam bɔɔ mmɔden sɛ me kra a ɛguan no bɛsan aba ana. Ade sae no, mefii ɛso n'ano kɔɔ owura bi ase wɔ akyirikyiri kɔdae de nhaban kataa me ho. Na onyame no maa nnahɔɔ faa me mpaase.
Mede awerɛhow daa nwura no ase anadwo mu no nyinaa maa ade kyee na owia bɔe. Na anadwo fa a owia tɔe no ansa na minyan fii n'adede no mu. Mihuu wo babea no maawa sɛ wogoro wɔ mpoano hɔ, na ɔno ankasa de, ɔne anyame no na ɛsɛ. Mibuu no nkotodwe srɛɛ no ade, na esiane ne nyansa nti, ɔyɛɛ ade a bɛbaa ne ti adu sɛɛ renya ho adwene pa nyɛ. Efisɛ mmofra de, daa nyinaa wɔn nyansa sua. Ɔmaa me aduan pii ne nsa nso, na ɔma me guaree nsu no mu, na ɔmaa me saa ntade yi hyɛe. Me nokware ara na mede awerɛhow akɛn. Alkinoos kasa buaa no se, onua hɔho, me babea no anyɛ no yie sɛ wamfa wo ne ne maawa no ama fie ha bere kurom, efisɛ wosrɛɛ no sɛ ɔnyɛ saa. Odusseus onitefo no buaa no se, owura, nka bɛbaa ne onyamfo n'anim, efisɛ ɔkae se me ne ne maawa no ni n'akyi, nanso mampene so, efisɛ na mesuro na mefɛre sɛ anhwɛ na wohu me a, wo bo befuw. Yɛn nipa adesɛm ayɛ anibere ne ahoɔyɛw wɔ wiase ha. Alkinoos kasa buaa no bio se, onua hɔho, me koma nte sɛ atoduru, na me bo rentumi mfuw wɔ ade pa a ɛte sɛɛ ho. Ɛsɛ sɛ onipa de boasetɔ yɛ biribiara. Mesrɛ Agya Zeus ne Athena ne Apollo sɛ wɔn mmɔ ɔbarima a n'adwene te sɛ wo de, na ɔne m'adwene hyia ntena ha nware me babea yi na wɔmfrɛ no m'ase. Sɛ wopɛ sɛ wotena ha a, mɛma wo fi ne ahode, nanso fiekiafo yi mu biara rentumi nhyɛ wo sɛ tena ha da, efisɛ ade a ɛte sɛɛ renyɛ Agya Zeus de. Enti mɛma nipa adi w'akyi akogya wo ɔkyena nkwara. Sɛ wɔde wo rekɔ a, wobɛda hatee, na wɔde wɔn atabɔn bɛbɔ nsu no mu brɛoo akɔsi sɛ wobɛdu wo man mu ne wo fi wɔ baabiara a wopɛ sɛ wokɔ. Sɛ wo kwan no ware sen faako a bi yɛ wɔ mpo a, wɔde wo bɛkɔ. Ɛhɔ ne asase a ɛwɔ akyirikyiri koraa a yɛn nkurɔfo hui bere a wɔde Radamanthus a ne nwi frɔmfrɔm no kɔe sɛ wɔnkɔsra Titius, asase babarima no. Wɔkɔɔ hɔ san bae da koro no ara a wɔammerɛ da. Wankasa wobɛhu sɛnea m'ahyɛn te akɔɔfa, ɛne sɛnea me mmerante no de wɔn atabɔn bɔ po mu fa. Ɔkaa saa no, ɔkronkronni Odusseus a wafa esiane pii mu no ani gyee, na ɔbɔɔ mpae kasae se, Agya Zeus, ma nea Alkinoos aka yi nyinaa mmrɛ mu pɛpɛɛpɛ, sɛnea ne din bɛhyeta asase a ɛma aburow fifi no so, na me nso masan akɔdu me man mu bio. Saa na wɔkasae no. Na Reti a n'apasa ho mpoa no see ne maawa sɛ wɔmfa mpa nsi Danbea po mu, na wɔmfa nkuntu kɔkɔɔ nsɛw so, na wɔmfa nwera nkata so, na wɔmmɔ no ntama a wobɛfira nso. Wɔde nkanea kɔɔ asa so hɔ. Wɔwie mpa no sɛw no, wɔbɛgyinaa Odusseus nkyɛn kae se, Agya hɔho, sɔre, efisɛ wɔasɛw wo mpa awie. Wɔkaa saa wie no, ɔpenee so se ɛyɛ ade pa sɛ ɔda. Ɔkronkronni Odusseus a wahu amane pii no kɔdaa mpa fɛfɛ no so wɔ dan no mu. Alkinoos nso kɔdaa ne pia mu wɔ aban no so, na ne yere nso daa ne nkyɛn wɔ mpa a ɛte apɔw no so.